Dr. Joyce Akuma Dangote Paddy Adoranim no Akuma Mama Zimbi Osemeda Odra Homa Sonjumedie wa Adom FM ne Adom TV wono ne kofare bai na owoku ede Mama Zimbi Foundation ene waye nyameso ade akoya doye amenkunafo ye wo my Ghana emu COVID-19 ene ho nsem bebre ba ye wakai na kunafo ye ne wakoyo wadoye. Joyce Akuma Dangote Paddy ya etai friend Akuma Mama Zimbi wono ena wodo ahoma so ye no Adom TV ene Adom FM so no odi ho chiame wono kuro ya nso na Mama Zimbi Foundation no woda no na watu anamo edi enuane ene eniama hodo bi akwakoma ekunafo a wonom ewo Ghana hanom nyina wachema saa doye no kwan a wono so efa so ede sire ahye ekunafo enum Akuma Mama Zimbi edito Adom kase amaneboni enimu se afibia ne Mama Zimbi conference ya na woye no esan coronavirus ya nti ena wentimi anya woye na adwene se obechiche nuane ama ekunafo ofasa akonya no so edito ekunafo wo Ghana hanom nyina enimu se wonom emedom nikuo no se be ya emfasode ewo mu no wonom nsa ebeka bi asida kese ebema give us eyes. Last hour catering services, Jay's cake, anti-parts, any abusia, any adofonum. One morning, Kofa, Omutimi, a supporting Mama Zimbi Foundation. Sir Regis Ebabekoi, na yede niyama ama ye crown 4. Esan say ye 12 National Video Science Conference and yent me ye esan COVID-19 intino. Oma bebo Mama Zimbi Foundation. Si enfa ensuo emo enfama eye ye kranfo no entidi ne be kan kire wo mo ye damasio Adom kasiama ni boni ene ekunafo bi a wonom ensa so adoye bi so etwetwe nkomo ye da won ase ne aye kan se onyame nhira mo kuna ye yo ye so ye nga ho ya se ne ye maame adwene ye ho atua namon aba be hwe yen aba be hu ba bi a yeti baby a okwan tintin a maami fa so ode bedu ya nyina na ye ka ne se ye da nyame ase se awrade di ne bedu ha somdwe mu ye so ye da na ase se wadwene ye ho na wankan anse anka se sa yare nti ne yura afie na waka ye no ye ka ne se ye da na ase nyame nsira no no ma o ma no mo ho no nsira na adwuma mu na emere no so waka ye no ese ye ni bribia e dia ye mpofrum nanso yan shomo kwasa na buri yending enkofam sa ye kura fruits kakrai de Mama Zimbi se ononso onfa nkofie na okwa wabo amane se ebru ekunafo na edebre ne ederade ase Niama me mebusua ekodi a ebebusi a new system my yadia papa against the COVID-19 we are so grateful. Thank you so much. Thank you.